atwa egui adu bra esese yedi nyame asem efa adehye FM so 99.1 adebre Ghana man eni ewiase nyina nti mesre nyame mane adofo no mu a na nwumre nso yenu mo ahia se omoden na twiben wafidie no na yenyina yenkamom na yenti nyame asem dodo a ehwe social media no so Facebook no ujewra na mo share ediama TikTok no so na mo share bonu amane e bodofo bi amane se ekware gidi asafo a ye wo Sokoba Wood Village ebre du se ye de nkwaje sem ebre etifo nyina na aye nyame asem nti no ansa na asempa no beba no yebetu dwumadie no ahye Kristo nsa nti yedua Chief Bible Reader Ramford achoba bompae ediamaye yo beni amdase adofo no mne etifo nyina pamche obi bompae onam nyina nyankopon awo yekese na wotumi yeda wase bebre mre ayope na adom kwanum aba kasafidie so adehye FM 99.1 betani nyina ba kope se yempam nkansempa no na tifo biti asemi no beje no da chen wi ho dia eno mu nyina nyankwa abra akwa tena se fa honkonku tumi a chen so bon chidom manano mo asem nyu uja enya krache ene adwensakra menipa biti nyina inti asemi fa mo ba mfa mo bra se de se da chi wan chena upia emu bia nyeso akachi yeda wase se wati empabo Yesu dinemo amen amen yo menua meda se bebre nyankopon sha amen yo atiefo a ene nwumre nso yenamo ahia ewo adehye FM ha yabɔ mpa ya wie de na yebetoa asempa no so eno ano awurade ema ye kwai ema yede nyame asem no efa fidie so ema tiefo nyina anwumre nso yebetoa asempa no so enti se de medika kaaye no bowunua bi amane se nyame asem no aduru so die nyira ntwema ye mfidie na yentie Kristo eno masem enwonyam ka Kristo din da amen eno ano ye baaye no ye no be kasafa nyese tugu ho awurade ma ye ka ho asem ena nwumre nso awurade ede asem foforo ahye yenum nene asem a ye de ba no ya to din se Amanehunu ewo adebonyefuo wu akyi toni pada sene fa abrabotrene ebo bra hallelujah amen Amanehunu ewo adebonyefuo wu akyi nti menu ya wutie manwumre agya wutie me ena wutie me brother fa nyamsom papa bo bra na daache o kan sagu bo a okra no enya baby papa atena dientia anwumre yi epesa ye no ka sa asem wene se ensam bi ewo ebinum tachere maso a de bia no omoka je atemu obi ali wiase na onipa obetra asase we so agi wani ehunu na pa enya asetena pa eno ano no heavy bia ni babia bia yes atemu da bi eni babia bia nti se wo transase we sukura di bone na wo brebe so a wo benya eso akatua wa ha nti akatua no nya wie pe bibia ni akire biem odofo entesa ti sanchira bone no a ekoso no afamra ntie bebre adwi nomum afancha no bebre adwi nomum anafa emabawa ene enanum bima adwi nomum aba ntina obi di bone a onsuro biem ko na adwi nyina ne se uwa na sa medofo uwa na ensan onsa obi kura dia todwom se muma ye ni di nenom asamado nye o man he onipa uwa me pacho ni padua ne ehunu se wawuo okra ngu sebi jemeso amen amen eti sa kasa no a abatratra nipa bebrebe tachere maso a
yɛde abɔ ho safo hene ɛte bɔne mu no mepakyɛw sakra wadwen amen na owu akyi nsɛm wɔ hɔ paa gyeme so amen amen ai na wonya 70 years na ɛdɛn wonya 40 years na ɛdɛn di na mmeranteɛ bebree ana nkwaμπɔne so ɛpɛ wɔn ho anya nanso onipa bia da a wote asase wei so no sɛ wonteme ammɔ tene ne abrabɔ na wobɔ wadwen pɔ sɛ wobɛdi bɔne na wowu a wokyɛ sɛ wafa ho adi a ɛnte saa nipa wu akyi nsɛm wɔ hɔ nti wo nkonkoro sɛ memɛkanya nipa dwen na mefa nyame asɛm nto nipa bi fo na sɛ wote bɔne bi mu a watumi asakra wadwen anyɛ saa na wowu bɔne mu pa wo kra no ɛnya ahomegyeɛ papa nti asɛm no mato din sɛ amanehunu awɔ adebɔyɛfoɔ wu akyi nti hwɛ yie na woanwu bɔne awurade mfa bɔne nkyɛ amen Isaiah chapter 22 verse number 13 to 40 yɛnkɔ Isaiah chapter 22 verse number 13 to 14 Isaiah 22:13 no wɔkyɛw sɛn ɔse na hwɛ ahosɛpɛ ne anigyeɛ ɛsɛ nsɛm a enipa bi ka nti ɛnɛ nyame asɛm no nipa mpɛ biem nti wiase anigyeɛ awurawura nipa bebree akoma mu nti kwabrane timi siri pɛ fiti anwummerɛ nɔnkoro ahomakye no miɛnsa na ɔbɛba fie masɛm nsareɛ akɔhwebra hallelujah amen no time for God asɔkora ɔnkɔ bi nti saa kasa no a ɛdeda nipa bi adwem ɛne ɔmo tɛkyerɛma so nti no ama awurade asɛm si nipa adeɛ bɛyɛ ɔse na hwɛ ahosɛpɛ ne anigyeɛ anantwie mene twa ɛne nnwan kum ɛnamdeɛ ne nsanom nie ɛne nsanom nie momyɛ didi neɛnom saa ne nti moma yɛnyɛ deɛ bɛyɛ yɛne di neɛnom halleluya amen ɛti na nipa gu so a ɔmo didie potwa didi wame kora still obɛdidi homete ɛsoro praise God amen sɛ ɛnkyɛ na Easter ba na ɛwɔ mu akum nantwie kum ti valentine dia no mu hallelujah amen nkokɔ mu kum valentine we mu nsɛm yɛ bebree wɔn mu bɛbɔ dwaman wɔn mu a ɛbɛkɔ baabi akɔnyi wɔn firi ɛyɛ bebree nyame ma mesrɛ mo ewiase wɔn no a yɛte mu no ɛwɔ awieɛ na onipa bia nso wɔ n'awieɛ ti sɛ wɔmfa nyamesom papa ama ɔbra na wo pa okra no ɛbɛkɔ atitim nipa bia wu 30 years ni ɔmo da so hunu amane nipa bia wu 5 years ni ɔmo da so hunu amane efiri abɔde mfiti aseɛ ɛbɛpɛm nɛ mepamokyɛ wo wɔn ɔmo bɔne no mepakyɛ ɔmo ni ahomegyeɛ pa ti biara wo tiam anwummerɛ na wode bɔne bi ayɛ atade ahyɛ ti asɛmpa na sakra na onipa wu a na nsan nsanka yesu den amen ewiase wei atemu ɛbɛba woyɛ dɛ ɛbɛba hallelujah amen Hebrew chapter 9 verse number 27 Hebrew 9:27 ma wonya ha Hebrews chapter 9 verse number 27 yes wɔse na twa sɛ onipa wu brako pɛ ti ha yo awurade asɛm si atwa sɛ yes onipa wu brako pɛ na owuo n'akyi no atemu bɛba hallelujah amen nipa tutum sɛ owuo hɔ atemu de nipa nyintu na before sɛ atemu bɛba no mepakyɛ o yɛwɔ honhom mu afiase kuro bi a obi ɔbɛwu ne bɔne mu biara no ɔkra no bɛkɔ sɛ kuro mu hɔ ti ha yie wɔse atwa sɛ onipa wu brako pɛ na owuo n'akyi no atemu bɛba yes to twemu ne bɛtene yɛ pɛ atemu ne bɛba ti Christ ɔba bɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn gyeme so amen na ansa na atemu ne bɛba no wɔn mo bɛwu bɔne mu no yɛwɔ honhom mu afiase kuro bi a ɔmu kom ɛhɔ asomdwue ni hɔ ɛhɔ kama mi ni hɔ ɛhɔ fakyɛ mi ni hɔ praise God amen eti mu a mudi wiase akyi ebinom na mo po nyame asam na mo bɔ mo bra sɛdeɛ mo ankasa mo pɛ no mo hwɛ yie na onipa wu a ne nsan yɛwɔ abrabɔ foforɔ bi wɔ hɔ a mepakyɛw wokɔ toa soɔ
ye okro bia okra no enko wuram ampa di sa kro no aya hometie kro sa kro no se wonya wura opa wokra ni nia sondwe biem na obi obeko bia nso no wonya dankwa bisa ye fra wo asamado oya samado jemeso amen boni afra ba wiase okre kane na wiase nti sei ne ma bibira sa hallelujah amen kane na wiase nti nti sei eti boni a afro abedi hene e wiase we mu nti no amadi pa wuwa na ewu awreho so powura hospital sakese ene nketwa na wo hwe process teta da ho a uhu abrewa wom dabi ne nyina mrantia mabawa mrantio atache omobetima baye bibi papa bi e wiase ne Ghana ha ene omu na ewu awreho to be head down 13 years na fam ho 24 years etare ho 37 years no bia ho gone too soon na fam ho what a shock obituary hallelujah amen and na obituary no en katitibrim yedema obi a wanya 67 dabi 70 plus ne man obituary home call so what you say say bia almost 74 no ni 80 years okon yes home call yaman home call ni yaman life transition life well lived just abobra ye no okon and na call to glory and life transition yedema wo 30 years awrehu abrosuwa 45 years enjinima mo bi ensuro yehowa hallelujah amen emo dem pasa ubewu akoda dio asem wo kire abra uti bonim ensam wo babi shanka yesterday amen eti Isaiah chapter 5 verse number 14 okasem bu ho Isaiah chapter 5 yes verse number 14 what you say enti asamado atre na konom bonia akoso wiase ane Ghana hanti samado ade bai watre na konom na wahana no mubaya onse so obi ye adwuma na ekoso a otimi biebie branches segment ne koso nti obiebiem hallelujah amen ti boninti ama samado so nya adwuma ye to no so biebiem watrem jane baye Ghana family tebebre atuomani asisika so ti kwabrane timi hodin na odene mame akoji sika mame odene ba wiase yes dina akoji sika onfa ho okumni ni adomai hallelujah amen bari matimi ne yire kura ya kwai no mu last born na akoji sika Genesis ka baye wo ka was sika ya de nyina nya no kura Solomon one so atiasa kama challenge no yes se Solomon na kai ona kai praise God amen se Solomon tiasia kama kon ncha ko challenge no se nya sika na wo si ya de nyanya no kra se sika ya de nyina yi a me pacho bebre enka president Mes ngobu hwe sika ho yes yeje ngongu praise God amen eti nya de nyina na sika ya ba etimi ya o be kwapem te mu a mo nam kwambone so etu nuro pesika mo sakra mo adwen na owu achi Abɔnefoɔ behunu amane nti Isaiah chapter 5 verse number 14 what you say enti asamado atre na konom ti boninti asamado atre na konom na wahana no mubaya ana wahana no mubaya wahana no ana area bai na ekuro mo ne monyamfo nti nanum a wahai no wase kuro no mo nyamfo ani enipa dodo ani nipadom ani wona wani kan mu kom hallelujah amen ye ka kuro no mo nyamfo obi a nipa bu no I respect no highly respected person hallelujah amen owo de nsa toto wo mo so owo nsa nwinwino bawre du wo we okọ financial mema ba wiase ko President okọ with the Ghana hakura no the big sis and the big sis yes you can count one wunyina akoda buzia mo ne free famo akoda praise God amen otufo set to do the ka why akoda ona sika dwa besi no na ukọ enkran wo hiri bi ne fa ne gamancha yes so ta se do the ka ne omu wai okọ kobodi sai wo wai okọ be ma akoda pv obi mu nyina akọ praise God amen kobodi sai ne mpanye de gold na ye ampa ne access bank de obi ye wona na yiri nyina plane crash omu nyina wu ha eti wiase we no da bia na me kasa
ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ onipa de ne ho to so o ewiase di hwamɔ wiase a fucking place sɛ Amanehunu awɔ adebɔnyɛfoɔ wu akyi ɛtɛmi nua hwɛ yie na fa nyamesom papa bɔ bra na wu akyi no ka ne yɛn papa tena ebinom hunu ama ne wasama no Shanka Yesu den. Amen. Keka wa bumi enko. Isaiah chapter 5 verse 14. Wacho sai. Enti asama do tie na konom. Enti asama do so tie na konom. Wa hana no mu baya. Hana no baya. Na kuro no mu ni monyamfo. Ati kuro no mu monyamfo. Ani ni padodo. Ni padodo. Ani ni padom. Ni padom. Ani wona wani kamu no. Ani wa mu a asase so na omani kamu nyira de bai. O san ko. Hallelujah. Amen. Asase wo suyo nipa bi omani kamu ba. Amba. Michael Jackson. Be makoda. Uhwe enwom obetu no wiase. Enwom ketwa. Ni show bako edipa empempempempem. Le bi wu, le bi collapse. No mu echase heat no na ye spray wo mo. Ye de nsuo. Ana egu ni paso sa cause cloud no doso. Heat ni tiase se o mu bo mu nsuo. Ena Michael Jackson wai. Be makoda. Radin fa ni pa bi born nche. Amen. Ababa wa ya wo si so Ghana ha. Nentina kentebuo ayeden no ene wai. Be makoda. Hallelujah. Amen. Sa baba no mutini nyumbie. Ente Ebony. Oko. Opa baba ba ko abonsam wura ne mu. Efa no so se youth na brabo. Ene ono. Ene sa baba wa. Ampa. Ene wo tini kabe. Okoda. Na dwomo te se abo. Dabi. So ya baba wa se so a. Mesre wo. So di wiase achi a wiase be du hama. Ampa. Wonim Christ. Wajina di. Na wonim no. Ade ne binom afo wiase adamfo ne nam kwambone so epa ye ho Ba ne say we light here mu tuntum ne nyina ensem bebre ensem hallelujah amen afi ya batu afi enwuma binom aye ne suma se no enye nyan na me de ye no afidie so atu enipa fo se ewiase wei so afo kwambone bi so bo bra o kran ahome da Shanka Yesu den. Amen. Keka be hosai. Isaiah chapter 5 verse 15. Wacho sai. Na wa brain passe. Wa brain pa be brase. Wa de marima hwefom. Wa de marima hwefom. Wa bra hantanfo ani wase. Ana wa bra hantanfo ani wase. Na asafo awade ba ma ne ho so. Jeme so amen. Amen. Obi timi wu. Na ya throw rest in peace. RIP. RIP. Ye nipa ne hunu se eye peace. Hallelujah. Amen. Nipa nti ase no okromfo. Mosoma twe RIP agu. Mosoma twe RIP. Rest in peace. Ebi we de nye peace ya. Hallelujah. Amen. Obi timi wu na ono nso so wobekọ ahie ho no na ya state to come state no nim de sisi so abofo mienu no ma babo mo ntabam so kwa bram kukum nipa no be kwa bram kukum eja wadwo a ko gina ho me nipa ni so ne hunu se wadi ka wa Abraham kukum ma ne ya wo hunu ba bi no obatra sasi so no wonim de kukum mo nsam hallelujah amen yo nipa bia omudi bonisi o nipa ni so ne hunu so mo ye ampa so mudi bonisi pa abawo ya can say wo wu nansia ya trend wo social media yes kunim seven konfo kaba no sa ade ma ensam bebre then why be say we deep on yesie nya unisi hallelujah amen do be call na tombo no na ya yeste to no sa na esisi so okwa homjim te sa da te sa hallelujah amen obetime wu na daka no aya no na ya no babro ya na daka no babro na sofo na yese no kwasore pa sofo be ewu smo anti sofo awudi a o se ya babro daka de ma no ye de ne tum enso sofo no tia so dem no makai am ye de fuura so dem aba o feli nyankopon praise God amen sofo no makai am oba be said the mesh ayen kata so be gura so dem o de dofo ewiase we no ya tewu sa no ne ban tiramo mfa no ni sa kwa o dabi se usuba no akwa no abrabonya wo wachi ukohu amane ampa obi timi ka sa brabo na mebo no nioma nkoso nti sa na tie dia esasa me end my life no akoto nkura duo no madam me do for brother se sa diri bia botimu asakra gan beto Christ obu okura ni wo na wo wu no kura eno kura ni di ko jim wo ni bia wo be me bi na atena koma broken heart odi wo broken heart no odi wo sisa bamonde na tunduro ntuguate sa kempani abatim se ko hono aya wo pani ne abansanfo ne pese ko na wo kra no ko hono mane
Shanka Yesu den. Amen. Kekaba wasai. Verse number 16 no. What's it? Now what brand new passe? What brand new passe? What the man march from? What the man march from? What brand hunter for any was? Hunter for any was? Now as a for the man hoso. Now Ochodia Bonago man hoso. Our tomb. Hallelujah. Amen. Et to appear da uba one would tell ne kwasubian uba sanya kwasamado. Hallelujah. Amen. Ode asa ode yanhwe owo na ye kan wasem wo ye bofo. Yakwane se nipa wu a ne ye kan sa wo ye bofo. Revelation chapter 6 verse number 7. Revelation chapter 6 verse number 7. What was I? Now what things one no to so 9 no. It John revelate us what things one no to so 9 no. It is so tiasefo to so 9 se bra. It is so tiasefo a otoso 9 se bra. Ase na me hunu yi. Na me hunu yi. Na hwe. Obokon sunsun e bi nie. Opankon sunsun bi ni. Na de wotele so no. Na de wotele so a. Idin de owuo. Didi owuo. Na samadu di na chi. Ana samadu ya ba. Odi na chi. Shanka Yesu den. Amen. Waso obofo ndidi ye. Owuo. Na so owuo no wa obofo. Yes. Na samadu di na chi. Wono wonya djuma mfa nche. Dabi. Wakaso ofo akwa man bribe. Hallelujah. Amen. Ana amadu di na chi. Se na mo asase bu pemu na mu baako su tumi. Oma no asase mo bu pemu na mu baako su tumi. Se won fa fena. So fa fena. Ene ekom. Ene owuo. Ene asase so mo kunkum. Ene asase so mo a. Enkunkum. Yes. Hallelujah. Amen. Eti obia wo kwan a ofa so free atasefo asase so. Eno na Bible na keka bi ede a kire. Yes. Na womu a omu wo no obia na brabo nya bia okwasamado jemeso amen it is owuo no fa wo a na odo ma asamado no so ye bofo na bofo no so ye kan say asamado no na onso do koma amoche o de yanhwe amoche ho asem Job chapter 18 verse number 14 amoche ho asem ya o say ene ojomo kan o mo boa atamu da bia no wu anasa yes ntina ebinu mo fama wa mo fro mo yine no achi wa mo fro mo kunu no achi wa mo o mo ye galamsa o mo kom ni pa ade o mo ja eya rituals ade pesika mo hweye na owu achi no ensem sisi running for bonenche amen come yanko John chapter 18 verse number 14 what was I was no betu na so afri ne toma dem to biada one for Christ asam amo bra biada obetu na nda so afri ne toma dem e bra no so obetu ani daso a wo wa e wa sase so afri wotena bia no de na kwa hudie mu hene no nchen na odo wa dia ba kwa hudie mu hene no nchen hallelujah amen e ho no mercy david sha ene mabu obabi o odene nipa wu a na ya de dan yese adisiedie na ya tam sika e ba 1 million mo fanto adaka enim odu kwa so fanto nsuo no hwɛ hana bani obi amna to nsuo amu anu mu o ho nsuo ni ho yes nsuo bia ni ho dabi aduane ni ho a ubadie ama ho towo shanka Yesu den amen empa odaso wo me pache wo fie no enye bisu na wo koda no asamado dabi tin ye tufu se fanyamso papa bobra na wo kra no etima free asamado nsam se de David kaen wanya sunjue wuache shanka Yesu den amen wanya sunjue awo ukra wuache ebinum hunamane yaso nani pambe so betie nyame ase dabi adwen sakra ehu da wo bo ene ye bo no shanka Yesu den amen yete do atwoko John chapter 18 verse number 14 what was I obetu na da so afri ntoma dem obetu ani da so awo na fri ntoma dem ode na kwa hudie mu hene no nchen obetu hudie mu hene no nchen de enya ne de na ade a enya wo dia na obetu ne ntoma dem mu hwe entra wo ntoma dem mu dia yes obetania ja hallelujah amen obetania ja yes de odofo wo tema nwumire boni su bia wo temu bia no ebra wo ti ase ena sasa wo sakra yes mane nyansa dabi na wuachi enkontabo mieru na wo ho hallelujah amen ya wasama do haw ansa na Kristo ma ye tosu mienu no wabobo asafo ni nyina no ede o makogem yes diane akana say asama do chese asam wodo yes don say obi we say damri fadie hallelujah amen hoya sundie enya sundie ekwanu anipa ne nko enya sundie so eti mu amuti bone mo sakra mo adwen sakra
hallelujah amen mpanimfoɔ bi atumi wia ɔman sika na ɔde atotɔ dan kɛseɛ ama sira kwanfoɔ wia ɔman sika o na ɔde yɛ saa nneɛma no wadwene so wafa ho adi hyanka yesu din amen timamufoɔ binom nnwumere yɛ amekasa yi obi ahyase a pepa ne tuo hɔ yes ɔde kɔkorɔ no bɔ so ɔde ne nsa bɛyɛ adwumaden ama ne nsa kɔra no ɔmpɛ deɛ obi abra panya ɛda fie no ɛne na wɔkɔbu puroni akɔse sa broda sakra wadwa nnwumere wate na sɛ wodi bɔne a ɔmfa ho ne hallelujah amen sɛ wohwia nipa mɔgya gu a ɔmfa ho ne bɔne so bi a wotemu biara no ɛberɛ a mepirikyia yi bɔmmɔden na ɛtwa no bɛtoa kristo na ɔmfa bɔ ne nkyɛw amen na awurade pɛ nipa de ɔma yɛ n'adwuma woka hɔ nhyɛnka yesu den amen ɔde bɔne ne bia wu a ɔkɔ asam ado nti sɛ wonya wu sɛ kinkire na wote w'ani na sɛ wone nam baabi ɛhɔ ɛyɛ sum ka bio light ni hɔ hallelujah amen wɔn mu egu wɔ dɔɔso yes obi abɔ bena na yɛka ne sɛ yɛ aho nyini na ɛda bɛka wo nsa boboa no brother sister maame papa mepakyɛ wo o ɛna bɛhunu tumi a ɛdo ba wiase ɛne tumi a ɛnam yɛ so ɛbɛka sa yɛ a wantie nti ɔde bɔyɛ ne bia wu ɛwɔ ne bɔne mu pɛ ne kra ɛkɔ asamado Isaiah chapter 14 verse number 9 to 11 go Isaiah chapter 14 verse number 9 watch us say wɔ sɛ asɛm no wɔsɛ no ka ne ho bɛhyia wo ba nti sɛ wowu ɛwɔ bɔne mu sɛ kinkira yi a nipa nyina nim sɛ wote asase na bɔ bra papa ɛnte sɛ wonyame anim hallelujah amen wote aseɛ my bet na wotwa my bet obi ti asɔre dɛm asɔre sika correction no 1 million no wayi obu nso kura kwanse no ɛbɛka no na wahwie agu no bɔtɔm woyɛ krɔmfo tatwa mmoa yesu ba nnɛ wokɔ gyem sɛ wansakra wowu a ɔkra no ɛkɔ samado praise God amen keka babo asamado wɔsɛ no ka ne ho bɛhyia wo ba samado a ɛwɔ aseɛ no ka ne ho bɛhyia wo ba nti woka nsa gu bu sɛ kinkire na asamado hɔ no aka aba bɛhyia wo ba wo ba yes na ehenya nsamanfoɔ ma wo na ehenya nsamanfoɔ ɛde ma wo asase so akuni ne nyinaa gyeme so amen amen sɛ onipa ɛbɛ fie ana obi firi kwan so ɛwura fie a sɛ yɛnya nipa kɔhyia wɔm ɛsɛ obi tu kwan kyɛ paa na wohu sɛ wɔba pɛ na wodi mirika no akɔhyia ebi tumi bam no ne yɛyɛ sɛ saa na asɛm ado akɔntuodeɛ yes wote asase wɔ so a wodi bɔne nyina wɔmahu hwɛ ɛwɔ adekyia mu no ɛnwuma ɛbɛsisi biada they know and they see yes wɔn mu nim sɛ ɛkyena asemasi bɛba hɔ wɔn mu nim sɛ ɛkyena ɔbɛnten bɛba hɔ hallelujah amen wɔn mu nim sɛ first march abɛnten asemasi ɔbɛba samado wɔn mu nyinaa no hwɛ sɛ ɔbɛsakra sɛ wɔn nsakra pɛ na wopie hɔ pɛ wɔn bɛhyia wo yɛntie deɛ toa so asamado wɔsɛ ne ka ne ho bɛhyia wo ba asamado a wɔaseɛ ne kenya ne ho bɛhyia wo ba ehenya nsamanfoɔ ma wo ehenya nsamanfoɔ ma asase so akuni ne nyinaa asase so akuni ne hallelujah amen yɛka so obi yɛ kunini a wɔn yɛ leaders of the nations yes wɔn yɛ leaders hallelujah amen eti nipa titire bi a obedi ɛdɔm wɔnim ɛwɔ wiase ha na wɔn fɛ nyamuso papa mu ne bra ne kra no wɔ hɔ ɛwɔ hɔ bi yes wasamado wɔn nyinaa etu mirika ebehyia wo mɛma wɔ hɔ na hɔ yɛnya kɛsesam dabi yɛnkasa mete wiase na me ho ɔden hallelujah amen woyɛ wo na so kron sɛ deɛ wokɔ hɔ wobɛkɔ fam gyeme so amen ɛti nyɛ kora a ɛsɛ sɛ ɛnka nnipa ɛbɔ mo musuo sɛ ɔmbɛkɔ hɔ nanso abrabɔ bɔne yɛ afa nnipa bebree adwe nomom nti ama nnipa bebree akɔdi nsɛnsɛmɛ ɛno mu sɛ wɔmakyi ɛnyɛ yie wurade mfa nipa bɔ ne nkyɛw amen kekame nkɔ ɛma amanama ahemfo nyinaa sɔresɔre firi wɔn konya so amanama ahemfo nyinaa sɔresɔre firi wɔn konya so wurade mfa nipa bɔ ne nkyɛw amen na kyɛ sɛ kuro no mu no yɛwɔ ahemfo bi nso wɔ hɔ wɔhena wɔbɛtɔn asase baako ma nipa mmienu ɔhɔ bi wurade mfa bɔ ne nkyɛw amen wɔhena ɛdura nwumere a no ahyɛ kaaki ade kyɛw butu ne tie
na wodi nkura nketewa n'akyi oh hobby secondary school for nkwadaa oh hobby hallelujah amen o ka wa se nkwadaa nketewa no o fa wo mo utimi gyanan na me pacho akura no wo ye duchwa bi te dabi wo ye tabia bi te onye bia eja susuma dama ngoro wo na ka papa panimu ba bia wo duro yi de enka utifie ana woto mrantia ne maba wafo Shanka ba de ni amen wase de ba ko ento aso na tro se blawachi wa hene ne de ko wase na emamana mahifo nyina so firi won konya so amana mahemfo enyina so firi won konya so sɔre firi wɔ mu nkɔnwa so wɔn nyinaa gye so ka kyerɛ wo sɛ hallelujah amen eti ewiase ha wɔyene biada a wote asɔɔdɛm so ɔte aseɛ yes a wokɔ asɔre na wotumi firi asɔɔdɛm wɔ sa kɔgu nsam abosom ɛne nkɔnwa biada wobɛkɔ asamado hɔ wobɛkɔ asamado yes ɛnyɛ wadwen sɛ wobɛdi akɔnwa sa kɔ heaven ɛnɛ Ghana ha ɛhemfo dodoɔ no a bebree atete nsɔɔdɛm mu a ɔmo sɛ gu nsam abosom ɛyɛ kyewa de onyame anim wurade pa mi bɔ ne nkyɛw amen ebia na sɔfoɔ nka nkyerɛ wo evangelist Ojawura menimade hyɛ fam na nti na wopɔtoa so tuofo na na wote akonnwa soɔ fa nyamesuro ɛbɔ ɔbra fa nyame di hene no fa yɛhoa nyankopɔn din ɛne ne tumi ne n'asɛm adi akonnwa no abosom yɛ kyewadeɛ ada na wote nyame no ase te asɔɔdɛm na aduru akwasi daa wotumi fa sena pohwɛ wɔ mɔtoam ɛsa gogu nsa kodi tɔ ne kosua ɛbra nkɔ sɔre 1 Corinthians chapter 10 verse number 21 hwɛ asɛm bi wɔ ma me ebinom a mɔpɔ nyame asam ɛti wiase akyi mo nsakra mo adwen na ɔwu akyi ɔhaw ne musuo ɛwɔ adebɔnyɛfoɔ abrabɔm keka ba bo miɛnkɔ 1 Corinthians chapter 10 verse number 21 watɔ sɛ wɔse mo tumi nom a wɔde kuruwa no ɛti ɔtwa ne bɔ nyankopɔn sɛ obia da a wobɛdan ne aba ne nkyɛn biara no wontumi nom awurade kuruwa no awurade kuruwa no ɛne ɔmɔne kuruwa no ɛne ahombɔne kuruwa no kɔ montumi ne di awurade pono so wontumi ne di awurade pono so ɛne ɔmɔne pono so ɛne ahombɔne pono so anaasɛ yɛhyɛ awurade ama no twe nonko anaa hallelujah amen wɔkɔ communion ɛdu akwasi da no asa kɔgu nsa yes sɛ wɔnsakra a wowu pɛ wokɔ asamado yɛwɔ ahemfo bi a ɔbɛbɔ saa abransabra mu hunu amane nti nana ayɛnkwaa kyia me mo a mofa nyame akyi na asetena mu haw ane dadwe nti mokɔ abosomfie ɛne ɔkɔtofoɔ nkyɛ kɔpɛ mo nyina mo nsakra na sɛ mowu a mo kra no nya ahomegyeɛ hyɛnka yesu den amen ka revelation no toa so ma me Isaiah chapter 14 verse 9 ne toa so Isaiah no toa so bra ɛmamanama ahemfo nyina sɔresɔre firi wɔn nkɔnya so ɛma amanama ahemfo asɔre firi wɔn nkɔnya so wɔn nyinaa gye so ka kyerɛ wo sɛ wɔn nyinaa gye so ka kyerɛ wo sɛ wɔn so wɔhodwo sɛ yɛn a wɔn so wɔhodwo sɛ yɛn wɔayɛ sɛ yɛn apɛ wɔayɛ sɛ yɛn apɛ wo kɛseɛ saa ba sama no wote ewiase no wosi ka mi nka bi wode nsa kyerɛ benkum kyerɛ nifa na de apem wo bɔ wurade fa bɔ ne nkyɛn amen obi tumi ka sɛ nyɛ ɔyɔnko ne me nyɔnyɔnko ne me yes because wabɔ bra watu kwae so ɔte aseɛ ɔman hye so ɔgyapadeɛ nnipa nim no ɛhɔ yɛnkɔkyerɛ kɛsesɛm wɔ hɔ hyɛnka yesu den amen ɛhɔ mepakyɛw kama mi ni hɔ dabi wontimi nkotua brae dabi amɔkye yɛma ne brae ebi ni hɔ wurade fa bɔ ne nkyɛn amen wɔse bɔ nso adeɛ brae wo kɛseɛ saa ba sama no wɔse yɛ a wode te asase wɔ so no wasa ba sama no wode sania ba sama do ha wode sania ba sama do wode aba aha ɛntoa so no kyerɛ sɛ yes wo mɛntane ne nso wo mɛntane ne nso wɔse kɛtɛ wɔsɛ ne mmoa birikabirika ɛnneɔma a ne nka ɛyɛ wo mfasoɔ ɛwɔ wiase a na wodɔ ho ato soa no meka kyerɛ wo sɛ berɛ wɔbɛwura asama do ha yi wonya no saa da dabi wonya hotɔ saa deɛ wotumi kyerɛ aduane a wopɛ dabi na ma command mempɛ wei mepɛ wɛ mepɛ sɛ baabi a wopɛ ɛna wotu kaa korɔ obi tumi tu kaa firi ha ɛkɔ mepakyɔ ayi yɛka no sɛ ɔboase kwam hɔ yes na wakɔ didi no asaba anyankwanta hallelujah amen ana nsuo wei deɛ menom a ɛnyemɛ menom hallelujah amen nti wɔte Ghana ne wiase ha no ɔwɔ special nsuo a ɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔnom wɔyare a wɔtumi fa plane ɛkɔ aburokyimam wɔkɔyɛ no yadeɛ nansa pɛ no ɔda hɔ nti bi nipa bebree adwene ɔho sɛ asetena paa
wɔde te asase wɔ so no ɛno na wɔwu a ɛdi n'akyie ɛnte saa so wɔmfa nyamesom papa ma ɔbra na wopɛ ɛnwɔma sesa ti hwɛ yie ɛne wawu bɔne wurade fa nipa bɔne nkyɛ amen keka bra yɛnkɔ Isaiah chapter 14 verse 11 wɔtɔ sae okansia saa ba samado okansia saa ba samado mentane no nso mentane no nso wɔse kɛtɛ wɔsɛ ne mmoa birikabirika ɛti akɛtɛ a wokɔ da soɔ ɛne mmoa birikabirika ɛne yɛane mu mmoa meka no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu deɛ meka yɛane mu mmoa yes wodidi afakyɛ toilet mu mmoa mua birika on sɛ adeɛ porɔ a yɛne mua bi dɔre kɛtɛ nipa dasani kɔda soɔ no ɛwɔ samado yes meda high density so latest form so ɛhɔ ɛyɛ mua birika ne nipa kɔda soɔ praise God amen ɛti mua motete mepatwa onyumaku akɛsia mu a mo ne pa ɛbɔ korɔ no mo nsakra mo adwen ebinom sakra mo yes ɔmo ne pa ɛbɔ korɔ no ɔte office no sensa bi gum bɔkorɔ no saa wadwe so afa ho ali rani fɛn papa ne nkyɛ amen tɔso bra wɔse no wɔse kɛtɛ wɔsɛ ne mmoa birikabirika wɔsa ma ne mmoa birika na ɔsom kata so ne nsonsono na blanket a ɔde bɛ kata so ɛne nsonsono asɛm wɔ baabi o ai awɔ nso wɔ hɔ awɔ wom asɛm ano ɛkyɛ US deɛ no ɛkyɛ Canada me na meka kyerɛ wo hwea na sɛ Russia ne Canada nya wɔ ɛnyɛma ehu na ɛbɛtete wɔ ɛna ɛkɔ so hɔ last bi man bi wui ana ne ba ɔmoto ne nkɛfɛ burokyire bae to bae no wabɔ bra paa nti ne papa wudi hɔ na twitwa bi borɔe ana ne kootu a ɔde fira burokyire bae no wɔde hyɛ ne papa wala ɔde gu adaka bi ekosie no ti ade akye yɛn san titi na ni so no ana obi sɛ ne nua ba no sɛ ɛno a kootu na na hyɛ no no ɛwai na ɔsɛ hwɛ ɛno a ba wani ba nti kootu no wuro gu papa daka mu ana ɔsɛ what ɛne Ghana maka ha me green card ne me papers me bia wom ana omkɔ bo krom wɔ hena amane no omkɔ yɛ amamere ana omkɔ tufu no uri sɛ nipa wu a yɛde dan ayɛya me wa omkɔ yɛ omtu emu no omu bia daka no so omu yi coat no na ne papa yɛ butu no abɔ n'akyi maa ama atade a na ɛhyɛ papa ne nyina tete yɛbɔ na mani nyina tete efu no yɛbɔ n'akyi maa ma kyɛ sɛ atade ne nyina tete ɛwɔ daka ni nsɛm wɔ baabi masa nsɛm wɔ baabi o ti abranti a wo gade me pacho atutufoɔ sakra wɔn dwen na bɛde Christ din ahyɛ wɔn mu police gade atutufoɔ yes ahyɛ wɔn mu police awurade fɛ nipa bɔ ne nkyɛn amen ɛnka me wu yɛ nipa wu a sɛ yɛ sunu nana me boa na nka nipa wu a ho esu a yɛ sunu no ɛsɛ sɛ yɛ sunu baabi a owu a ɔkorɔ sɔɔte aseɛ nipa no wu a baabi a owu a wɔkorɔ ne kra ne kɔ no ɛna ɛsɛ sɛ nka esu no ɛso na ɛyɛ ba fie a ne yɛ kɔ aduane ho dɔkono ne nkyenam awɔseɛ firi nipa adwen awɔseɛ firi nipa mu ɛkɛkane wɔ bi wu a adeɛ a yɛkyɛn wɔ yie no se hɔ ɛyɛ ɛka ne sɛ bese ɛne yes kola not ɛne yɛkyɛn wɔ yie no se hɔ ɛne pito afei no ɔma pɛ ida sɛ hash anase chewing gum kanua ni ɛso na te sɛ ayɛ party hallelujah amen nanso owu akyi nsɛm bebree na sisie eti owura bi abɛtena asase wɔ so wamfa tene abrabɔ amɔ ne bra wɔde ne ho to ne gyapadeɛ so owu ya no ɛnneɛma kotia no Luke chapter 16 verse number 22 kɔ Luke chapter 16 yes verse number 22 watɔ sai watɔ sɛ na ɛbaa sɛ ohiani no wui eti ɛbrɛ a osikani no abɛbɔ ne brɛ a wɔnhwehwɛ Kristo no na ohiani bi nso ti kurom hɔ wɔde tene abrabɔ som nyame wama bibia mo naba wankasa oni sika nti okɔgye sika dɔ wankasa oni sika nti okɔdi omi nkɔnkɔnsa hallelujah amen osuo nyankopɔn ade ne ho to otwe di ampɔn so to owu yɛ no ɛde na si yɛ wɔsɛ na ɛbaa sɛ ohiani no wui ohiani no wui na abɔfoɔ bɛsoa no kɔ Abraham kukom abɔfoɔ bɛfa ohiani no kɔ Abraham kukom na ɔdefoɔ no nso wui na osikani no nso wui na osie no na
ɔma nani soɔ no na sikani ni ma nani soɔ na ɔwɔ samado na ɔwɔ samado ɔwɔ ninyanyaniam hallelujah amen yɛkasa bibi ɛyɛ aninyane ade a kyɛ sɛ ɛnwoma wɔ kra mpɛ ɔmpɛ na woda mu ho hiahia no hallelujah amen ɔnsɛ nsuo tɔ saa na apɔbibire epie baabi saa kura se ne tintimɔ saa ne ntomago frafra hu na ho nyenya hwɛ wase sikani ni apagya nani no na ɔwɔ ninyanyaniam ɔwɔ aninyane mu ɛnwoma ne kra mpɛ ɛna wɔhunu ti brother owu akyi amanehunu wɔ adebɔnyɛfoɔ abrabom ti before sɛ Christ baba bɛbɔ atasefoɔ ne awufoɔ atɛn no yɛwɔ baabi a ɔkra ɛbɛkɔ yes tuhwɛ yie ama bɔne ametena wo nipaduam gyeme so amen nipa bia no sɛ ɔyɛ bɔne a ɛka wo soo no ɔkra no yes mame ma ɔmfa to ho bi ɔwo sɛ wosu nsuo anaa wonam si ɛkɔ bɛyi na nsuo tɔ ne boa ɔsɛ watade fɔ atade ne fa nsuo no bi nka wo nipadua ɛka nipadua wi adeɛ na ɛsi nya wɔ na ɛdew halleluya enti saa na bɔne teɛ nti mo na wodi bɔne no wodi nipadua na ɛdi bɔne ɔkra no soo no ɛti nipaduam enti ɛreflɛkte ɛwɔ soo no so bɔne yɛ nipadua no die no ɛreflɛkte wɔ soo no so gyeme so amen enti na Paul sɛ honam ana honhom nhyia sanni no mmienu nhyia so te aseɛ enti sɛ ɔdi bɔne a woyɛ ɔkra no aborɔ ɔkra no kɔ fɛsi judgment gyeme so amen ɛfiri sɛ ɔkra no mepatwɛ bebree ɔkra no pensia yɛte ne nipadua wie mu no ɛnyɛ nipadua no na ɛtie o ɛyɛ usoo no a yes usoo na ɛte pensi no kyɛ no anama ɛka ho asɛm sɛ nipadua sɛ yɛfrɛ ɛka sɛ sam ɛnyɛ nipadua no yɛfrɛ yɛato ne din o usoo no ɛte mu na yes ɔkra no yɛfrɛ no same ɛnyɛ nipadua no ɛti na sɛ obi ɛyɛ ritualist na ɔfrɛ obi so a ɔbɔ din yes ɔkra no na yɛato ne din nti obi pɛ wo a ɔbɔ same kam na wosuo no ba so ɔte aseɛ hwɛ nyame asɛm mu ɔtumi o ɛti na sɛ obi wu a wofrɛ no a ɔnte no ɔkra ne kɔ ɔde ne din no kɔ nti medɔfo a wotam anadwoi ɛma ɔde mpa sɛ wode bɔne bɛtena asase wei so so ɔte aseɛ na owu akyi amanehunu wɔ hɔ ɛma adebɔyɛfoɔ toa so bra Luke chapter 16 verse number 23. What was I? Na ọma na ni so wa samado no. Ọma na ni so wa samado ho. Na wo nyanyaniam. Na o nyanyaniam. Na wo hum Abraham achichi ne Lazarus se. Wo Abraham achichi ne Lazarus se. Otwene kukum. Na otwene kukum ko. Na otia mu se. Ana otia mu se. Eja Abraham. Na humimobo. Na suma Lazarus. Ana mfa ne nsatia ko bonsuo mu. Na amfa ne nsatia ko bonsuo. Na mfa ma dwodwo metɛkyerɛma. Amfa ma dwodwo metɛkyerɛma. Na mi huna ma ne wo jamframa yi. Mi huna ma ne wo jamframa yi mu. Huna ma ne wo he. O jamframa yi mu. Obi a wode bɔne bɛtɛ asase wɔ so bia no mespakyɛ wo wowu pɛ wokohuna ma ne gyeme so amen toa so bra na ɔteɛ mu sɛ Agya Abraham humimɔbɔ na soma Lazarus ma ne mfa ne nsateɛ nkɔbɔ nsuo mu ɔfa ma dwodwo metɛkyerɛma na mehuna ma ne wɔ gyamframa yi mu na Abraham sɛ no sɛ ɔba kae sɛ wote aseɛ no wonya ahotɔ na Lazarus nso deɛ wɔhuna ma ne afei na ne wura akyekyerɛ na wo nso wohuna amanneɛ verse number 26 na yɛn nyinaa na nkyɛn oku kɛseɛ deɛ ne mo ntam baabi a wowɔ no wontimi nsa ma yɛ nkyɛn a wɔn a wɔpɛ so wɔfiri ha ba hɔ no hallelujah amen na wɔn mo pɛ sɛ ɛfiri baabi a wɔn ɛbɛ baabi a wɔn no ontumi ma da disikani no ababɔbɔne a ɔtena asase wei so ɛde pɛsɛmenkom nya ne ayamnwono ɛbɔ ne bra no na wɔnhwehwɛ kristo no ɔwuyɛ no kohuna ma ne mewɔ sika nti memfa nyame som nyɛ hwee halleluya amen asodie da hɔ gyeme so amen obi a obɛwu biara no wɔwɔ spiritual remand me last quotation 1 Peter chapter 3 verse number 19 ɛyɛ True Faith Church International Sokoba Wood Village ɛna ɛna nwummerɛ yi yɛnam Adehye FM 99.1 so ɛbɔ wiase nipa nyinaa kɔkɔ sɛ amanehunu wɔ adebɔyɛfoɔ wu akyi to bia nhwɛ no yie
Shanka yesterday. Amen. 1 Peter chapter 3. Yes. Verse number 19. What you say? And no so no ko kan asam kyerɛ ahohom a wɔte ase. Yes, Kristo aba wiase no. Yes. Wo wu yam. O kwasama do ho. Yes. Asama do ntimentim re so. Dabi. Na akra efiri abɔde mfiti aseɛ. Abapem no wa pɛ so. Ane wo mo a Yesu breso mo wu ya no. O mo kɔ asama do. So ti aseɛ. Wo ma no ma bra bo nyani nyina ho no mo kɔ. Yes. Tina etwa sɛ wo mo nso enkwaje ne bi yare bai. Ɛso wo mo so. Yes. The Christ ko ɔde resi yɛ. Ɛno so no ko kan asam kyerɛ ahohom a wɔte ase a. Kristo ko asama do akɔka asempa. Ayɛ bai. Ɛkyerɛ ahohom a wɔte ase a. Ɛkyerɛ ahohom a ɛwɔ fiase a. Ɔmo wɔ afiase. Tete no wɔyɛ asoɔdenfoɔ. Awuradenfoɔ bɔ ne nkyɛn. Amen. Na sɛ source bi hɔ no ma ɔmo da prison. Ɔmo da prison afiase wɔ hɔ. Yesu pɛ so ɔkɔka adwen sakra asɛm de kyerɛ. Na hintasɛm wɔ mu ne sɛ yɛ pɛ so no Yesu wɔ ne wɔ biem. Church ase. Enti sɛ na sɛ wu bɔnim sɛ kinkiri ayɛ ka. Wonya wo bia ma ne ko preach wɔ asɛm ado. Ɛne na sikani no ebi to no no. Johnson ka to aso sɛ Abraham ɔpaakyɛw sɛ ma me nsa mmerɛ wiase. Mmerɛ wiase. Church ase. Na me mɛka nkyerɛ me nuanom sɛ sa ɛmaa no ɔmo fa no. Sɛ ɛmfasoɔ ne so ɔmo nsakra. Wi no ɔmo tɔm. Wi no ɔmo nya anom. Okay no. Church ase. Ɛbrɛ ne ti kansɛm a ɛbɛka wɔ saa nsɛm wei ho no. Church ase. Ɛnɛ Yesu wabɛwu wawie n'adwuma ti sɛ wotena bɔne mu wo pɛ adwensakra de wɔ bia ti berɛ yɛ teɛ mu yi no ɛna ɛsɛ sɛ wo sakra w'adwen ma ne nya nsa na owu akyi no wohaw ne musuo ɛna da nipa so hwɛ wo yie bɔneso bi a wotimi biara no twe ho firi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Kristo mbɛyɛ ɛtɔ so mmienu ɔkraa no ɛbɛnya homagyeɛ papa ama wo nso ho atɔ wɔ Awurade Nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ. Amen. Na ɔnkae. Amen. Na ɔnkɔ so ntima yɛ ni n'asɛm no so. Amen. Na ɔma aboafoɔ mɛboa yɛ ne tumi to nhyira yɛ naa. Amen. Nyankopɔn ne yɛaba nkɛseɛ yɛda wase sɛ wonam tumi no nkronkron so afo akoa mu aka wasɛmpa yɛsɛ ɔpaakyɛw sɛ hu yɛ mmɔbɔ na ma asɛm a wako aka nkogu asase pa so ne nso aba no mɔnom ho na opia atiefoɔ mu tie asɛm yi anya yira ba wo tumi braba kan wɔn me ahoɔden daa. Amen. Amen. Yo, bepacho edidie ne obomo yabie phone lines no atum enti obetime afre ede wadwenkyere afa afidie so ede amai number ne nie 0577 042130 0577 042130 and after 0246 185959 mo mo hwe ewo Facebook no numbers no egu screen so nti obetime afreshisia abadwumade ne so 0577 04 2130 obetime afre abaso ontime enyina so 0577 hello yeah me pa chete onka wodi ne ba bi akasa free enka on so Yamisha obetima fra badwuma de ne so foforo hello yeah good evening wodi ne ba bi akasa free This year FM 99.1. Okay, me pacho yentio. You walk Kumase Sokoban Wood Village. Okay. Yeah, that's it. I'm sure.
obetime afre abaso 0246 0246 18 5959 ana 0577 04 21 30 obetime afre aba dwumadie ne so dodo a ewo Facebook ne nyina number no e the screen ne so enti ye twen course no obetime afre e de abaso line no emo aye busy line no aye busy course no enya maaye ne de na yeguso a e de announcement no e toa so True Faith Church International Sokoban Wood Village branch no so penny udifo Jacob Bechi na so penny ewo ho Nyankopon ya dom a ukuada we ni ukuada bia ihia mpabo kese pa ewo honom enti bomoden na eni emehia ewo ho emompaye oba obeti nyame asem echense afi nkonkron so ebeye ho adwuma ama wode adanse afri asɔrefi ho akɔ enti ukuada ebe ni ukuada bia no mpaabo ewo Sokoban Wood Village Bola Junction enti mesra se bomodena na eduru ho a eni mehia na yemompaye afei efiara bia nso watch night efiara bia nso watch night enti eno nso so obetimi etuanamo na waba na woni abebompaye memenda ene di homeda na se memenda nso yesa wo ho ya asɔre enti eno nso obetimi aba na woni ababebompaye sanso na Nyankopon ya domo a eye bosumi a yekowura mu March edi enefuam yensa 3rd March kwasiada eye nkonkro ne empanifo no se yede enanso mpaabo esi ho a Onyankopon ebefa so agene ma enti adofonom babi a mutie firi bia no mesro se sa program kesie wei hyase ne boaboa ho na efa ho bewura mpaabo kesim oba obenya babi ada your washrooms bibia wo ho enti nanso mpaabo no mu no obetima betena ho na onye nyina awie program no ohaw bia da so bia program bia da so bia no fa ebepiem ewo boshe asase so Sokoban Wood Village na ye wo enti ye hyase kwasiada no ye 3rd March no a ye bepem so saa e dia kowie ye memenda so enti Friday no ye watch night kese a no kurani ebi mada na Nyankopon so ebefa ne nko anom so amogye ne adanse e dia ba asemtie edaso no ne se omuni omuni ebra Joshua na omene wo matamfo ekono Onyankopon nam ne tumi so ka se ene mamuni eye nso pa matamfo esopa mu ne nyina no afiri mo so nti ho ne amane bi edaso bia no ye to nsa fro se bra na efa begu Kristo anim na Onyankopon enemonyam ebeda di ede amaw dwumadi a ye die mesrew eyesika enti yafa konye so na yede to atiefo nyina anim se yesrem a momeso yase na dwumadie no nyame asem a ye kan enkoso a na emra na afei akra Abɔnefoɔ no ache wo no so entimi enya ogye enti obetime de omo a afa number me de tudwai so 0243 819 756 0243 81 97 56 edi ebeba e Jacob Bechi papa baby a wo bia na nwumre obofra mechiaw Awurade hia no nye okese na one ho kani so onhira no bebre yeguso a enti me seti number mu biem ebia na o pese oni atwetwe nkomo na oni edi nkomo bia off air me pacho number no na me seti mu biem 0243 81 97 56 0243 81 97 56 bomade na eni enhia ukuada ebay ewo Sokoban Wood Village se o babia me pacho bebre ubedru kejetia bra adum railway police station ho Wood Village trotro ni bi esi ho no mo a about number no am di tudwa no e na bomode na keep number ni ye mame
0243 81 97 56 0243 81 97 56 enti ofre number no a yebegye bre na ye no wakasa na afei yama direction ye na watimi abanyankopɔ ya domo a kwasiada anopa no nson ye wo kasafidie so a ye de nyame asɛm ebebre etiefo nyinaa je hyase kwasiada no nson no a ne awie anopa no 8:30 1 hour 30 minutes ana joda bia nso eye 1 na 8 to 9 pm na kyese e de nyame asem abanyankopɔ nhyira atiefo nyinaa na onka obi bia ho kofara ba adwuma wura misafo bi bia wo bia nwumre nyankopɔ nhyira na ɔma adwuma no enye nkoso yakra mo kristo ya domo a kwasiara no pa eni ye nhyia e wa fidie so ukuada wei eni ye mehia e wo mpaebom na onyankopɔn ene monyam ebe kese amen amen